Bible oye no kwafo na kwa Elisha ni pepese me hunu se panyina ye fe na dum cheedua se oye nipa kokwa twa rekomensa bonkum so panyini adum cheedua oye nipa kokwa komensa nipa so tententem mesa bonkum so panyini nye nipa kokwa na oye nipa tuntumu a komensa bonkum so oye nipa tuntumu a oye tuntumu obi panyini ye den oye tuntumu sabonkum so okay Bible oye no kwafo me pese me hunu se panyini ye fe no adum cheedua Papa is in the next 500 years ye di medimba be Jesus Christ calendar e wo man Ghana any wiase nyina mu me pese me hunu se na nimu asem o kan ye eye sa na tie pepe ba komensa nifa so se eye sa na tie pepe pa wo so tie aseku nyankopon aka se eye sa na tie na ye ni trim no obo kan sa asem ya twa no komensa bonkum so se ye ni trim na Abusuan Bible no kwafo ababonten ababe expose osofopeni adumchedua big time na expose na wababe ye edefa osofopeni adumchedua ho eno na ma Philadelphia fo abohumpa sa video no na mensaka me de ebabe so mo message so be subscribe ma page mi na wamia adoma no so ama upload video bia nsa etimi akeli abusuan ye wogana ha ya na osofopeni adumchedua a ose oye the voice of God ono na ese ono ne ne yasoma na ye hwe ne kwan se omrama na aba no na obae no obeka ne nsem bi kire se yasoma ne se onfa nanim emesesa Yesu Kristo ayenim deda no anim emfi ho na afei Jesus film no onsan na betwa ne foforo na saa semi aya ne se akwakoda busunya se asem no enkoda aye so pani e kan asemi asofo bebebe na aba bonten aba ba kire omadwen e de afa ho ebi kura se se so pani e kan nsem no osusu se oye antichrist no e na waba ntimema Ghana fo na se wiase enyi papa na ni na mum ye ntwe ho emfi no fi se omfri nyame na eno na Bible no kwafo a ono de ode Bible eni di ne djuma akwa bisa ne Bible ne se sofopeni adumchedua se nyankopon asoma ne se onfo na nimbe sesa Yesu enfoni na yenim deda no enu nti okokobisa ne nyankopon ema ono de obisa nyankopon bibia ode ne Bible no na eprove na abusunya se ne obisa nyankopon ne se ne Bible no ka kire ne expose a Bible no ema ne hu edefo sofopeni adumchedua ho no sa video na pese ka o ka me ho na yekɔ ne yɛkɔhwɛ na ansa ne bɛkɔ akɔhwɛ saa video de make I will say a cake center na asomasene a me de sa adwuma de ebro cake center ebutu dansoma ne ho na o cake center e de bosome ba ko ahyehye so a ode ye training e de ama new beginners obi a wo pese osua cake ye wo pese osua decoration no cake center esebra na on show e bosome ba ko pe na wo sua adwuma wie ene ye mfa bomfie miensa enkotena fa ko se ye de sua adwuma wo sua adwuma so asua ne ekɔ ne wo sua wie a obenya adwuma aye eno nti cake center sebra na onfa bosome ba ko pe enkyerɛw adwuma unwie no ubenya adwuma aye esanya sika ede egu botum cake center ebutu dansoman frɛ no e was 0554640187 0554640187 enchiremu bia opebi Afra cake center obetimi abo enchiremu wo abedi kan abekɔ no wo discount bafu a cake center de ebema wo abrochi na ohwemia ebia na bibia wo mane sika wo fie mabusuafo ne hwɛ mo a bɔ mu dwetre prekonfo ko cake center na omunkosua ensa no adwuma no mo so enye sika kakra emfanto mboto mema ade so ano e kakra enhwan emfiu so busua yenkɔ ne yenkɔ hwɛ Bible no kwafo expose ya o kyerɛ sɛ nyankopɔn ayi a kyerɛ no enam ne Bible no so e de afa sofopani adumchedua ho na yemra kra bi de obeye den obeyi wom ewade ka so de dom mpempe be ko so ahemamu ana enti papa we je na so dem se e doma wo kura de wa ye ebi nsi da sopo be ne wo man yi no so wa ye bi da wa ga se wo de okra kanfo ujina ho wa se de wo wa ye obi nye bi da for you coming to say 500 years ye de wo wani be Jesus enti menye ye osoro mfa ne bone nche no bone be no aye bone a wa ye ne se wo de na no aka asem wo ense se wo ka boni a wa ye ne se wo de na no aka asem a ense se wo ye den oka obi mami ka asem wo nchiro ye wo man mu ana wodifo Anthony Kwadwobuache eno odomu obi papa ipejai afi dubre bi no na papa shedem na wakasa lipeti na bontene papa shedem ana camera esi ne so wo dem na wakasa lipa ye den etie eye bi entia e dubre bi a papa nsem na waka no na wakasa se de oyo nyame
Antoni ko ne boache but e di dia dey no wo hunu say wa ye mfonso e bi na papa adum che bia wo ye no on kai na sase wate na on kai hunu say no one can be like God obie ni hono mo a obetumi aye so onyame da na wie ye be wie ni say Antoni Kojo atia dia make ache ne say aye futuo man said the penny to akra for no saa so na akra ka bi kire penny na e wo so wotie because penny fo say ahabai mono ete na de awo ete owuo emfa akra ho na emfa penny ho me Elisha na maker penny ni me na nimra ne ho so na onsre wo soro boni fache what the person mbusa say Jesus Christ by him okoto ni pawo ba Jesus okoto ni pa that's it Jesus onuma kono David the person mbusa so penny adum che ya won to ne pa na so oyere nti mi mbusa on to ne pa na oyere na wo bi a wa ba wiase a wo hu wiase akono anigye Jesus ba ya sa akono na je obemu bi akaka se ebetumi adi nkuni mo so ahemam na o kan se mi say the next 500 years sa 500 years ne kwa na wo asole man na nkan so je obi adi wiase sa ananse sem we etre say ya na sisem say ya dem yes ba unu kwafo ya wo di abaye we wo ma me gobi ubu za Bible no kwafo asema Bible no kwafo e dia so the nipa nyam say ade ye friend Holy Bible no e ade ye kire no kredie and wo de be kire de me pese me na wiase huru say na se bra o ka say next 500 years ye di nanim ebe Jesus Christ a ewiase nyina na koto no papa we ho na nimu na nkwa na obi nimu papa we ya also the next 500 years ye no ni Jesus calendar papa obi animu o man yi no waje nipa bi no nimu but our God nyame na ye nimu no de ewiase nyina ye den enim sa nyame enti how come say we can say the next 500 years ye do wo nim be ye calendar enti wo we be kire de me pese me wiase ehunu se ete sa Bible no kwafo nye de enkire say no cross 500 years na nimba be Jesus e calendar Bible no kwafo won kire Bible o ye no kwafo na kwa Elisha ni me pese me hunu se pani na ye fe na dum che idua se oye nipa kokwa twa rekomensa bonkum so pani ni adum che idua oye nipa kokwa komensa nipa so tententem mesa bonkum so pani ni nye nipa kokwa na oye nipa tuntumu a komensa bonkum so oye nipa tuntumu a oye tuntum obi panini ya dai oye tuntum sabonko so okay Bible oye no kwafo me pese me hunu se panini ya efe no adum che idua papa is the next 500 years ye di manimba be Jesus Christ calendar e wo man Ghana any wiase nyina mu me pese me hunu se na nimu asem o kan ye eye sa na tie pepe pa komensa nifa so se eye sa na tie pepe pa wo so tie asefu nyankopon aka se eye sa na tie na ye ni tiri mu obo kan sa asem ya twa komensa bonkum so se ye ni tiri na komi baba maka sai biye na se wo biye wa sore na wo nya asem bia nka ye ko kan mususem sei sa da kwasi ada wo kan sa asem no na ye so obie na sore bi wo nkan nti se wo bie wa sore Bible mu asem asa quotation wo Bible mu asa I went to me and the bubia friend to nyame mafo said the next 500 years na sa 500 years na wa sore ma ni na omo we obie ni wiase enti panyin no de this time no obodi ti mu kan sem bia nipa wo ne na ase nyina anya den enye careful because Bible say so ni freni odi freni so be di na chia amramu na wo so be den obeto abusia ya ka kohwe se ne Bible no kwafo a kire ne nsem no masa afa ene expose na waye e de afa sofpeni adomchedua ho a wo kire se sofpeni adomchedua aboa ofi ono anu hunamu no kan asase me nyame bia e na asoma no se omra no fa na nimbi e mesesa Yesu e picture no enfemfi ho na eno ne bi no mo e ka se na Bible no kwafo no kra se no de ne Bible no e di djuma kra bi kra kire se ono wo mfiri nyame na Bible no na hefa na kire se opese wo hu bibia afa homa kire Bible na bisa Bible na asana Bible ni ntwa na Bible no kra tumi ben ene wom se tumi betimi abehye Bible no na so di djuma dia na kire se ono ankasa no omfiri nyame
ebi so kyerɛ sɛ ne Bible no kwafo na dwuma ne sɛ ne papa no ka no saa na etie sɛn na won so wadwen esi kyerɛ Bible no kwafo no ugidi sɛ Bible no kwafo ne nsɛm a wɔka no no kura kan ɔno so firi nyame ana sɛ ne bi mu ka no ebi mu so kyerɛ sɛ Bible no kwafo wo ba expose obi a wo krampo no asɛ wo so yɛ ngi wo ni wo nyame dwuma na wo sɛ o yɛ no ho ma yɛ hu so wadwen kyerɛ wɔ comment aha too much page let's also subscribe my page we ni adoma no so ama upload bi bia on sa etimi akebi afu so e wo Facebook too much makra